atemufo tinotwe. Na Ephraim mmarima no ka kyerɛ no sɛ, ɛdeɛ nti na wo ne yɛn adi saa asɛm yi sɛ wo ne Midian rekɔko no woamfrɛ yɛn. Na wɔne ne hamee denden pa. Na ɔka kyerɛ wɔn sɛ, ɛdeɛ na afei mayɔ a ɛte sɛ mo deɛ. Ephraim mpɛpɛdie nyɛnsene abiesa bobetie nyinaa. Mo nsɛm na Onyankopɔn de Midian asafohene Oreb ne Seb ahyɛ. Na deɛ na matumi mayɔ sɛ mo. Na ɔka saa no, wɔn bu gyaa no fuo. Na Gideon duru Yordan ano no, ɔne mmarima 300 a wɔka ne ho no twae. Wabrɛ nanso wotii wɔn ara. Na ɔka kyerɛ Sukotfoɔ no sɛ, mesrɛ mo, moma mmarima a wodi makyire yi paa no tatere bi ɛfiri sɛ wabrɛ. Na me nso mereti Midian ahemfo Seba ne Salmuna. Na Sukot atitire no kaa sɛ, Seba ne Salmuna wɔwo nsɛm dada na yɛmfa paano ma wo dɔm yi anaa. Na Gideon kaa sɛ, yɛn nti sɛ Awurade nya de Seba ne Salmuna hyɛ me nsa a, ɛnea mede ɛsrɛ so nkasɛɛ ne akrateɛ besunsuan mo honam. Na ofiri ɔkɔɔ Penuel na ɔne wɔn kasaa saa ara. Na Penuelfoɔ no buaa no sɛdeɛ Sukotfoɔ no buaa no no. Na ɔka kyerɛɛ Penuelfoɔ no nso sɛ, sɛ mesane meba dwoodwo a, mɛburi abantenten yi. Nso na Seba ne Salmuna wɔ Kako. Na wɔn dɔm ka wɔn ho. Wɔbɛyɛ nnipa 15,000. Apueefoɔ dɔm no nyinaa nkae nyinaa. Ɛfiri sɛ nnipa a wɔtwe nkrantɛ 120,000 na atotɔ. Na Gideon foro faa ntomadan mutifoɔ kwan so. Noba ne Yogbaha apueɛ. Na okokunkum dɔm no. Ɛfiri sɛ na ɛdɔm no ani ni wɔn ho so. Na Seba ne Salmuna dwanee. Na otii wɔn kɔkyeree Midian ahemfo baanu no. Seba ne Salmuna. Na ɔbɔɔ dɔm no nyinaa gui. Ɛna Yoas ba Gideon sane firi akonofa Heres afroyɛ bae. Na ɔkyeree abranteɛ bi a ofiri Sukotfoɔ no mu. Na obisaa no. Na ɔtwerɛ Sukot atitiri ne emu mpanimfoɔ no din maa no. Mmarima 79. Na ɔbaa Sukotfoɔ no nkyɛn bɛkaa sɛ, hwɛ, Seba ne Salmuna a wɔnti mo so paa me sɛ, Seba ne Salmuna wɔwo nsɛm dada na yɛma wo mmarima a wabrɛ no paano no nie. Na ɔfaa kuro no mu mpanimfoɔ. Na ɔfaa ɛsrɛ so nkasɛɛ ne akrateɛ de kyerɛɛ Sukotfoɔ no nyansa. Na oburii Penuel abantenten no. Na okunkum kuro no mu mmarima. Na ɔka kyerɛɛ Seba ne Salmuna sɛ, mmarima a mukunkum wɔn tabɔl no te sɛn. Na wɔse, wɔne wo pɛ, wɔn nyinaa sesa ahenema. Na ɔkaa sɛ, me nuanom, me na mma ne wɔn. Sɛ Awurade te ase, moma a wɔtena ase a anka merenkum mo. Na ɔka kyerɛɛ n'abakan Yete sɛ, sɔre kum wɔn. Nanso abɔfra no antwe ne nkrante. Na osuro, ɛfiri sɛ na ɔda so yɛ abɔfra. Na Seba ne Salmuna kaa sɛ, wɔara sɔre to yɛn dadeɛ, na sɛdeɛ ɔbarima teɛ na ne mani yɛ teɛ. Ɛna Gideon sɔre kunkum Seba ne Salmuna. Na ɔfaa asrane nketewa a egu wɔn yoma kɔn mu no. Na Israel mmarima ka kyerɛɛ Gideon sɛ, ti yɛn so wo ne wo ba ne wo baba nyinaa, ɛfiri sɛ wo na woagye yɛn afiri Midian nsam. Na Gideon ka kyerɛɛ wɔn sɛ, me deɛ merenni mo so, na me ba nso nni mo so. Awurade na onni mo so. Na Gideon ka kyerɛɛ wɔn sɛ, mebusa mo hɔ biribi. Mo nyinaa momfa mo asadeɛ mu nkaa mmerɛ me. Ɛnam sɛ wɔyɛ Midianfoɔ yɛ Ismaelfoɔ nti, na wɔwowɔ sika nkaa. Na wɔkaa sɛ, yɛfiri yɛn pɛ mu de bɛma. Na wɔde ntoma sɛɛ hɔ. Na obiara too n'asadeɛ mu nkaa gu so. Na sika nkaa a obisae no ano si sika nnwetɛbena 700. Ɛsoro asnane nketewa ne asomu ahyehyɛdeɛ, ne ntade a ɛbere a ɛhyehyɛ Midian ahemfo no. Na ɛsono wɔn yoma kɔn mu ahyehyɛdeɛ no. Na Gideon de yɛ ngusoɔ. Na ɔde sii kuro Ofra mu. Ɛhɔ na Israel nyinaa di akyire adwamammɔ mu. Na ɛdanee Gideon ne fie fidie. Na wɔbrɛɛ Midian ase Israelfoɔ anim. Na wɔama wɔn tiri so bio. Na asase ne so gyew Gideon na mu mfirinhyia 40. Na Yoas ba Yerubal sim kɔtenaa ne fie. Na Gideon wɔ mmabarima 70 a wofiri n'asene mu. Ɛfiri sɛ na ɔwɔ yerenom pii.
Na ne mpena a ɔwɔ Sekim no nso wo ɔbabarima maa no. Na ɔtoo ne din Abimelek. Na Yoas ba Gideon wu akorabɔ pa mu. Na osie no n'agya Yoas asieɛ a ɛwɔ Ofra a ɛyɛ Abi Esefoɔ deɛ no. Na Gideon wuiɛ no, Israelfoɔ sane kodii Baalim akyi adwamammɔ mu. Na wɔfaa Baal-Berit de yɛɛ wɔn nyame. Na Israelfoɔ no ankae Awurade wɔn Nyankopɔn a oyii wɔn firi wɔn atamfo nyinaa nsɛm hyiaeɛ no. Nso wɔanyɛ Yerubbaal Gideon fie adɔyɛ amfa ntua yi a ɔyɛɛ Israel no nyinaa so ka.